Na wonim sɛ eh, Jacqueline ɛwɔ France. Wɔsɛ wurade odifoɔ nka ntɛm. Mpa ho concern. Auntie Rebecca. Oh yes. London. Sɛ yes. a momo asu. Asu. Auntie Becky. Ah. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Me hu ya tap tap send. Yes. Na me say ah Auntie Becky na. Auntie Becky na dia ba. Afia yɛ boa boa ten. Momfa mmra ntɛntɛ wɔyɛ mia mi judge. Ɔmo nwiri ngum. Yɛ maame sara kɔba mo nyina mo nwiri ngum. Mo ma fo ne mo bu. Na yɛ mia kasa mi judge birthday. The whole world ebi nsi da. That day in court. Journalist papapa. Obi a ɔkasa ma wɔsi tu nipa. Ɛma nipa yɛ mu si no. Wɔyɛ nipa ketewa. Judge asere tu. Na ɔ birthday wei ma fa fam bo. Bɔkɔ abena bɔ owura mu adene bɛbɛ fie o. Mɛmu odidi ama peke kura atwa soro dwane. Ɔda in court. Ɔda in court. Abusuafoɔ me me client yi biribi nti mo nkata n'anim ma me wae. Pa mo kyɛw bebree na ɛyɛ n'asɛm no ehu. Nti woyɛ mɛmu yɛ mɛmu wa a mo asi so na mo deɛ mo si tokuro biada enwi gu so biala hele hele helele helele a wobɛgye w'ani so. Kee.